Yɛmfa da PCM ma otiasefo Nyankopɔn na yɛnhyɛ ne din konkran mu nyam. Bebre na wayɛ ɛde ama yɛ ketama da abodwie mu mogya edi mu afiri sane a ɛsɛ yɛhyɛ ne din konkran mu nyam kamfo ne kɛseɛ. Ɛwɔ mu sɛ ɛyɛ yie ne ɛba yɛ ni brade na nso so yɛ de kura no a ne yɛ to ayɛreho no bi yɛ de egu. Yɛntimi mfa ayɛreho no saa ntena mu saa woyɛ de yɛbɛtu bi egu na yɛ de anigye awuramam bia ayɛ kama. Saa bre baabi ɛwɔ yi ɛyɛ kontinase yaase ekrum ɛna yɛwɔ. Na ɛyɛ opanyini George Atta na yi ɛna yɛbaayɛ. Yɛwi asese de mpanimfo ka no. Ade a wonim yɛ bia na yɛsɛ yɛre ho na yɛ de yɛ. Yɛ maame a wɔte ɛyɛ mensa benkum so yi. Ahwɛ yɛ maame no mote machi ase a ɛyɛ aduane ɛna on bɛyɛ yɛde boa ma ɛyɛ yie no ɛkɔ so. Aduane bɛyi. Ɛnyɛ aduane ni aduane o. Ɛnyɛ aduane ni aduane sɛ wo tena ase a sɛ yɛ obi akɔsesa spices bia ma yɛabɛdi ama ɛkyanko sɛ bi akɔgye na da bi. Obie no betima simu sɛ bia na ha sɛ aduane yɛ bɛdi bɛ 4 days yɛdi. Watum nika kora akɔ agyana dabi. Yɛtu yɛbo ase kyerɛ na aboa. Yɛ maame nnɛte awie a me maame ba akɔ akyerɛ a ɔno kora deɛ ɔno abia mmadi a ɔmamtɛka ti minim ne nsa no dada. Nyɛ ɔna abɛka minim ne nsa no dada. Anɔpɛ yɛ mo akye. Eja so. Eni sɛ twedi ampo Nyankopɔn da roma ho yɛ. Ya me adome ho yɛ pa. Opanyi George Atta iyase ɛna yɛwɔ. Ɛdeɛ pa na ka wɔ mu a aha ɛyɛ mfanse adwoso lai. Ya wɔn mu no aduane wɔ ha bebrebe yamfa obi a na nko an yɛfa wo firi Asante Mampɔn ɛde wo ba. Me nko am sempa. Ɛyɛ ne babra fi kɔtɔ. Ɛnam setena yɛ ne tie. Na damfo eroda edutwuwa me ba no ne mate no ena onim ekwan ya mfa so ye aduane ena o se memra me ye sa aduane nhye na animonyam enu ntia na ede bae ya ma me se eye ukomu a ebi mu yo ne classmate ebi mu ya na damfo ne no fa ne free honom do onim friends no onim kono ena ede ni gina tworo no ano me be fa Asante Mampɔn kura na da hɔ no ɔmo no aduane enye baako ena enye mienu na enye miensa na nso so no ye maame ne eye maame mpanyimfo hwe machi ase a enye nkora no no mo ye adwuma wo mama baba be ye bibi dabi basa bi dabi empanyimfo hwe machi a ena ɔno no ye aduane maame wo betima kye anuan dodo a mo no be eye na ne betima kye ampesie ne die wo ka ampesie ni ampesie nko a ya mo abayila pesi nko ahuni ya bibi ya dai eka ho yanko enyado abom ne bayre apesie enyado anse nyado ya poto ye mu ahodo ye tete nyado no ne dia ya abomu no chichimi yi pa ena jollof rice fufuo me manka tinkonto na light soup eneso ye toaso ye kebab bayre achie ese no jollof ne bi ti mi ye cake nyina mi pastries bia bi enti se obi epe bibia Mampɔn hima eye bibia me wo ho ofre me no mabe na na ba wo pe bibia na na ya mi pewei na aba na ma ya man enti se obi pe bibia eye aduane omodi ne no obi a de koi onkwan de nyame adom ade ye ne de e wo mensa no ankasa yo obudin se nana ya dwumadi ndie wudi na mbese mbisa se we eyefie de e kire wa na se kosua no school e ba twe fie de pa we o maame ankasa na atan nche sua ne mani bi dofo bi me papa me maame bi me papa ba ko e fa ne se e wo fa bibia opani Mr. J Buama wanya ne ba bi kro na yere mama age na misha tina me woni nchen ena ode tete me no no so ye aduane ho adwuma o kira de so no ye aduane ho adwuma ta na dwokra me hye ne kona it is aduane de untimi entake pastries ahodo cake metron for no kra ye ma ne se ma ye boa wo mo anti e kire mu fi so mo mienu nyina mo nya ba bi ko ena wasa nya akandifo maame mpanyimfo a omunimu ade yo je opese o ye bia na se kire wo adwene kura na ubusa ya na omo so aka atuma omo so ewa me ma mu so ye adwuma wo mam tek ena ma ho fama ne ahobrase nti
meyɛ bibia na me ho akyerɛ me a me ne omo ba ko de me fro sister Chan sister Joa na junior ho Kwame ho Kofi Apia so ho yes wo me ma nyina wo mu a omoboa ma ya me ma me otime chan de kra de nya na abeka sanse me suku mu Mamtek omo ananu aduane ema yedie ye to no no yedi aduane kama na ka aduane ni ema sɛ nko no de mai enso ma me fo etimi manage enu aduane no ma ne ye kama ema yeso ye de yedi sanse ye dɔɔso wo kɔ ayi Asrewa TV coverage live edem kwa wiase afa na nyina obi biara ehwew edie na wo ka kyerɛ wo mo ye de nkasa ayi ye wo wedding no ho no ye wo fancy engagement ye wo party bebrebe odwumadie bebrebe nya ayi nko ane ye ase aduane da bi edie na aka kyerɛ wo mo a omu di dwumadie a ɛso sɛ ebi a omu hia wo service a omu betimi ato mo nsa de afo die na wo ka de kyerɛ wo ahwefo amutie me enam sɛ enye ayi aduane nko ana me ye so obi ware so obi ye party me full chicken nyina kebab de me na da me ye de bia nti so obi pe bibia bia me fa me number ntija me number nie 0599271101 sabo biem 0599271101 and we MTN and I'm voda so 02082202008 sabo voda ni biem 02028202008 2028 ya maame abaya na sabre ote ne nka se ode na no disem eba no omo honom da omo ho say ye say ye party say ye engagement say ye die say ye ekuo bi na mo ye mo be ye mo ayi bi na mo pese mo be no anu aduan no mo package bibia amamo a natural on ba be ye bibia kama spices bia ye ba ye nte spices bia kama ha ade ye huna ye spices wo mo ya kakaduro ne garlic no mo de ye me ye die suai ene ye betwe bi papa ye be mo ba ya akwa na so de na ya ma ba ya sabri chia adofo miensa me chia madofo nyina titru simple store manager ne yere me chia omo kwabran kroma me ne wo ma no me chia no pa ena adofo bebre me chia mampo hema ne nana o sei bonsu me chia me hene me chia omo pa katechi no ai me chia me hene be ma ba oba ya fefe nana ohima me chia no pa yo ya maame na ode na no di sema ba no wo se wo che obi a ompese obeyi ni maako na wabenya asem but ni krom hene katachie hene kese na ose bunsu de obo ni dina sa bone hema edin pray pia na onkwaso sabre wo ba ya ni obepagya mu amaye na ya to yensa afre wo mo a omakanom so ba beka bi de akire ye twa ho abazisia yeguso ya de nkomotwetwe ne ebre maka che se me maame ote hei nya afi no bi be kire me na zeo wo ye adwuma Mamtek ho aso ne yeso ya tramfie nan no aduane anopa awia anwumra anopa awia anwumra me yedi tie ye nimdie wo mu obi nsi twero de o matoa ye be kɔ no oboni din a ye de nkomo na aka be twa so me maame anopa me mo ache ya ni eni se twedi ampunya kompa da no mamo ho ye Yesu adom he ho ye yo obobo udin e de akire eye nananom epa mo chaw medin difference donko me ya adwuma Mamtek kitchen enti obi biara o pese wo ye ye na pese be no aduane no wo besi me maame na ya so a onso o de be ka ne ho ya ba ye de fefe de eni panyina adi atiase se ye aduane de enti empanifo wo kunukura ejawa wo frɛ ye se ye manu aduane ya baba no ama aisa Asrewa TV wo kunu jawa wo kase ye metwa ya baba betwa wo su jawu kuna ya baba betwa anu ti kan bibi kyerɛ ahwefo enti menche amadofo ana chia wo ene anopa mechia mema epi ene me basolo mechia mabusuafo nyina Mamtek kitchen fo nyina mechia mo yes Mamtek for kitchen ho no ye chia wo mu nyina chia ye teacher for wo mu ho no nyina ye ni mo mu dini de na so wi akọ obo anu anya asem na me mo obi adin dia na enye eye me kasem teacher teacher ata seram ene eye na ati bongo wo ye de kura na sa we mu mienu de fireman
mebo mu din san se nipa ya ade a o yede osa ye yie omu nyina boa ye de nanso so we no mu de ye no omo agina mu yie pa omo so na afutuo bi na aboa ye a ene ye da so etiase ye je ma me kwai san se adwuma bebre wo ho no mo na omako ebiri pam no obesai ati yenka ebiem